we say abe dinatem atwa to afidie so ni nkurofo be hwe ni be dinatem no biara na odom amanim o hia kire sa atendie sa bibi ne be yero dom amani pa na o hia kire de nana no honje nsan no o tu kware ko he nipa na o ye sa de we say no nchi no baby so akotwa tiefi yate dom amani nana no karepo no ho tiefi ni ho ni nua tiefi so ono kra ne ye ne so onte se na ba go tiefi atwa dom amani ho hia nipa na heda se on pena sem o se no nti nipa ni onam a o se papa yi o twa ne ko ni nkrofo be edi na tem baby di akroboto ne hwini se funire ono odi na najuma badu atem na nanu se ho wo ho ampan gina ha wiai ho njinsen no kwani bia ho be fa so asa nipa yi ba bia be wo ho be yi ba badom ahenkuro ha sei ho nyibe sabe tena ho sabe mmaso a nanu ho fa be nya dwane ho fa nya aboade akroboto de na sande o kan no nananom homani hu sa dom amani wo wura homa hu sa hu wo ho asobrani asuai katachie wuru se bi kwa burochire kura oyo boni auti nkogi ni ba sa nipa na oye sa de nana ba bi onem biya da yiri fare bra yiri fare bra dom amani na afa de ya hunu amane nana jima badu onyo boni o nana no otere ho chi o ho hwe de owe nti nipa na ompa ni yie nipa na ado ompese de na jima badu ho to ne de nana no ho ma no so no ho to dom amani da Monica sa ma pia